African Savings and Loans. Ekua one more car Ecobank hon and a one more power mama program. And to my woman nyina se ma ya one more ye wo nyuma no ne ade no sa mama dwumadi a wo mapa hon to me wo de boa wo musika semfem se be ya won so adwuma no ebetumi atumpon na atumi aboa won. Adom TV Kasee piase etwaso. African Savings and Loans dwumadi a wato ne din mama aba timopo etechwa ne se ebeboa ema ya womo ewo kuayemu wonu mankasa bi wadwuma anase ma wo hwefie eye adwuma ewo bi adwuma mu animabunu na wo fasa akwanya ne sonso aye nkyerɛkyerɛ amama ate hia se wo musie wo sika se be ya dachi bi no wo hu enkyere wo mu afei mama program a wode abayi ebeboa so ama edwadifo enya apomuden mapa wo mmere hu kura ebra wo padwumadi wontoma ena managing director ya woda Pan African Savings and Loans ano Emilia Tafin echere senti penifo tena se ehyehyɛ sa adwumadi inti se pese ye boa no munya account no munya hwe o mankasa sika so no mankasa ehye ne omo pese omo ye women empowerment as we call it no mankasa hye ne omo pese omo ye inti o mankasa na fa wo take omo decisions ewo ne omo pese omo ye ho inti ne se ye boa na ye nya ma pin a omo bewo account ewo bank. Saranam program lead awo no ene mama program no ano no kyerɛkyerɛ nhyehyɛ da wono mu a obi ebefa so a obetimi de ne ho ato mama dwumadi yi so bi oni Adom Kasee atwetwe san komo yi mama program no channel na odi be join mama program no mienu either say obeba banking hall no express ya ka che say oh mati mama program na se me pese mo boa me na me call I develop my business enti no mumbi account na mo fa me kan ho that's all or the ID card, Ghana card, ebeba, or the passport picture beba, ni be account amano. Enwechi and a director of payment services, ya wano ne bejina mu ema, penimpa be de chira, or the Bank of Ghana no Clarissa Kudowo. Editu just say, ADB njishe mubia wo ye se, ema wamodu wonho eshe edwadie mu, enshada enni nimdie mapa efa won sikasa mu ho. Isendi sa dwumedie yi ebeboa atenetere wo mo ewo sa kwan no eso. A recent study conducted in March 2020 by the African Development Bank confirmed that although female entrepreneurs dominate key growth sectors such as agriculture and the textile and garment industry, they lack access to critical funding. This gender-focused program has therefore come at an opportunity.